Sena na njira babia ni akrobeto atenda. No ankasa ntia da na akrobeto batwa ba. Odi osaje pate na huni ni. Onye konfo. Now fashion up. Ekogina nsuom. Edi kobodua. Utira anye yi a, o ma ye tre a. Emu be tu be ya yalefo. Nipa cross huni ni. Nipa bia be frechira. Oba dane se adua yi. Na huni ni. Se dua no be ye adwuma. Na se dua no betima achi akrobeto a. Obedi ka ekum DORMAAHENE ansa. Abza for ya tenase bim ahe Nyansapo kasamfonyini so sabe animdefo akukudam enintini atwetwe ru wo mo mutirimu bobew na afidie ni wo mu di dwuma sanse eye po anananom sane na sabe nananom ebopo no wo mu sane de wanya wo mo madwene mu do a bade na wo mo sane inuti ne animdefo atwetwe ru wo mo mutirimu bobew na di dwuma wo kasafidie so yi eye twi kroje efini nkeka bia nimu na di dwuma wo ha ya tenase ya tesemafutu samabakwasem eninti eni atwetwe ru nsem editie ne di ka wo se biebie so ne wa wani de kire mu no enno ene esi nkonwase a yede mo ebremu na kame ho na mewonimdifo a ene mene ni ebesane sa madwembe yanko ne yankoma na ba akwaba black power Nia oho te sei ba de na mada oroma akwaba nso be Nyansapo so eti aposo be Nyansapo na eche na se wosum na ba animu sa na ka bibia na se ni sum ne se di a kire se du fi asem ose mi sum che ne ba se di a du fi asem was me hu ahwehwe kakra me hu ba bi se ese enu a mi hu ne kala me mfama no se green se mi hu du fi asem no ese wa ni fi asem a ho be kire ewo pumenzu wodi bia na mo we ndi be fi afini na bosomo no ma me ekotwa adua no afi na aduru ho ese enya puma keke ne kura dabi okay puma we se obi jejeme na me de bono obeti me wu instant obi jejewo na de kana me de bono obeti me wu instant ene ya ntan fa nkura wa o se mutadi kura hunhum mutu pa ni kura me sa so obi ba jeje nanimu a obeti me de ne babia ba ana ne kunu bia ba se me mfa try no okay ebere dikani ese mehu se kawa bi nso chawo nse no nso ye de no gata ken no chilese afi we ga chenkrofo pa uzia lafa waro no oya de obeba de besere kakra sa 1 month ya ka mi atu abai nkrofo bi nkrofo dia o omo se obrofo nso ye omo de me wife me obrofo kra na ma me wife na ni de je ho so say ya me mo de se obeka brofo ba ko bi dia fe ti ene bo mo da na fa brofo ba ko wom man what na won awon so me yada brofo awon so me yada brofo ba aye se wo si kan bia omo se omo yada se de wo si kan ti na mo ni je ho abusia black power no minim awunim nya fe na be se ade no kwanye kasa na se Queen Elizabeth ye ne kasa no okoka stadiums ye ni ana stadium ye ni plural but wono ya mfomso no na ye ne kasa ntino ana abrofo no quickly wo mkoti ko share dictionary mu enti every stadium nya ndodo ne yakaka se we stadiums but wo ya mfomso enti de kosie mu enti na se ma me ho ne di kan ho enti na sante hene ono so ya mfomso a eno so ebeba dictionary enti dia sante hene beka bia beko Supreme Court wo ye beba ko yifiri ho abuzia aza black power diabo anya de ototo na sesa ese fata nkwa ade wo so ode bow obekire wo wakire ye duabo ho nkomo wa ha ama wakire mu kwan ya obetimi afa sanse dua ede ho no ese aboa santrofia no ma ofa na wafa musuo wuja na waja asade na sabie ku to asante nwoma na etire wo ha ni chemu apem no o se eyo Nyansafo nko an okoto sa aboa santrofia no ma otumi fa no ho etotroto ekokodi ti se duabo se wanhwe no anhuhu yie wuja na asemasi ofa no nso a ofa asem obede gise onim hu nyansa ene nimdie ye nuanom borofo bi abodua wenye de di kanye ba ko di kasi ena na fufura saba dua no mo boye no won mabɔ no general se de broni be ka no obi asabe ode DORMAAHENE nim betwitwi fom ebeka sade atia ne bia no won ma kyerɛ se nsuo ni afi yira AKROBETO
wodi ni dwuma Red News e wo UTV omo de ndi aka ho san say toilet bi a yesi enye wodoma e na obi akotwa ho mfonyini e na odi asoma akrobeto e na nso akodi ho dwuma e wo ni TV no so e ne ade a e no omo di dua na bo no omo say sisu biem say obi a wodi doma aduane anom doma nsuo doma bibia ye ho na obde kasetwitwi e be kodi ama doma ntitiru wo se ade yo adwuma bedu mi angasa me papa de ene nsuo ni ene wuni na dia yi ye bebisem enti ase wo mu ne kwa so ano no ebetimi aye adwuma na de ne wose ye eno nkomo na ye ba abedi enti yenko na yenko hyase wie ya ayo bone kura ye pre na ho meje na na aninguase a bedi ogu toma osaje fo osi ade ye agimambadu otosumi yini na na openiye nsu binim ba hyase a be ogu papa nani mase ense onfata na ejina wi a ba be di sa adwuma ni bia se nipa kro no wodo mama ni nga do mama ni nga ama do mama na aboa no anu do ma nsuo adi do ma bia na edi di butia so a na na ho ni di sika do mama ni akrobo nipa kro so okotwa tie fi na ore send ma akrobo to odi osaje fo osia de adwuma bodu aten no na nanom ho ni se na na njira ba bia ni akrobo to atenda no ankasa ntia na na akroboto batwa ba odi osaje fate na huni nipa cross huni nipa bia be frechira obedane se adua yi na huni ni obe free no koso no obe frechira obe kasa tia na wodo mama ni obe guna ni mase poto na huni ni ompeni yie binche nsuo nsa ma tirodo na kwaso huni ni awia kete Ere mohu sede ema mienu na ebo odua yi sede ko mo fa so mo ye black power me mo akwa babiem me pese di ka bisa we no yi ma no duabo a ye de camera siso eye adwuma duabo a ye de camera siso no ebi ye adwuma na ebi so nya adwuma mpanyimfo se tuo nya titafo a na eto wo fa tuo no fa bullet anhyem na wa mprese ne be ma ento na ensuo no mudi bodua no nyembia o kan ensuo ni din ensuo ni din die ma ante so obobo no wom so obobo enso de ane no kwasem nya mfama so die metimi aka kire fidie esufuo nyina ne se enkwala na omo bodua na mpanyifo omo bodua yi se dua no be ye adwuma na se dua no betimi achi akroboto a obedi ka akum do ma ahenansa nya botre na wo se odi edwane asem na mu oduru do wo se asem no kwasa se wo se be se ye maame no omo odua na so oba bia ye maame ti sa na me fa no ye maame no omo odua no se dua no be ye adwuma atimi achi akroboto a edua no be kundo ma ahene ansa na akroboto achi no ama yen ya dane dua no ama akroboto anya ntiere di na no obi bisa sese bia ku enye osagefo osi ade yo agiman bedu ena kobu odua yi ema bi omso omye domafo ena akobu dua nti ede na okotre ko ne maku na aponchani kote wu fufure ye tiene se hawa kasatwitwi e ba abonten mentem ho ase e ba abonten nyina ye na domahene na di hyase ena ode kwa awiye aya na okasa bia osi santehene ene kosi sampa akonya asumunya akonya ena ama na basa akofa ntokwa aba yemusa se santehene kosi asumunya akonya okosi sampa akonya ye di abakwasem ene di akonya otumfo nsi obi akonya krom hofo a moban akonya ena mode mo ha oba beto ye wura anim na mo beka mo mpanyi nsem na ono so no one na tra nkonya ahwehwem na abakwasem a omunim ada o makonya ho no omo de agina so de asi akonya no enti kromofo na si hene na santehene gitum enye santehene na asi akonya the whole Ghana santehene nsi akonya bia abusia ne ti obi o makonya ba na ono de ntum ya te bia me ka se kuro akonya obefa process form ansa na aba beduru santehene nim ye si hene wo kromu a abusia no ye bayi wa kire abusia ji utum wi a ye bayi wa kire kuro ji utum wi a
ye do be call regional house of chief ho ye wi a last ne ye santehene and this process me yansa we nyina di utum na se santehene kura so onye untum a uni asem bi aka because ono no fa na ye se panyini dwale wi a na nsu asa enti se mu nyina mokoye na santehene tena se no so de mu ka nyina ye no kura oji mutum a anye santehene na asi akonya na mom santehene de be mu akonya na ya akonya na watimi di akobo man na watufo na wakire wunyansa ubetimi afa so na ukuro mafo atena na ye nkotwe nsekan enkokun twetwe wabasa mfa wo meto abonten enti sa adua ya ye maame mu akoboyi eni nyina so ose obi obedi ajimanbedu atem na sa ajimanbedu nkan obi enti obi di natem a adenti na dua ne ntimi nyam edua obi mmodua ma obi maka asem wo ya kan obi mmodua ma obi ebi si fin so keke sa ponkrofo bi ko bo odua ma anche no afia so asine ga be bo odua se chema wuntumi ene nada wante ne chema wuntumi wano ba bia no se one ne nai eye mpam asem otua wo ka wokọ ya wokọ yi se be wodro se awde ko ye no otua ho ka enti se ne woni ne lawyer kunya asem na ogina se we lawyer aka asem ntimi ne chema wuntumi adada etimi bo chema wuntumi dia nyansa bia ono kwa de to da no bibi na se wasa be bo delay bia na obo se me de anto aku anto anso nyensu anto ayekuro to yi oba de na mfanya ma ne nkan na de wo kan ye no kra se obi bobo dua de ma DORMAAHENE se wa obeka se atia DORMAAHENE na yemusa se DORMAAHORO bi nka se ntia sandehene da ede so munyina bewu okay enti eno na wo ka se atenidie na ebekum obi de ne nka de obedi ka wu ne DORMAAHENE onne ko fa akase twitwe ba yo oh se DORMAAHENE si wono no otumfo ko bi na convoy di nanim enti ono no onya akasesem on for private jet ne ho nkro ne ba yemusa se enti ono no se owo sikati se otumfu a enka onye bia na we de waka amasemi ma mfamfam ne enko me colleague back won office na oil sports na odi nkomo se okọ high dine ti dan na okaye no na se bo ne so na metim na se bra aden na wo nkonkoto plot na odi wo se emfo hia nka nkwase asem me koto plot na am de ketena kwase so na makoda obi na enye ne sika e no so obenfo private jet enti we wo ha ne se enti no DORMAAHENE na de ba bontene se ono ontena se ma obi metu galamse woni kurom ne kurom de galamse bia ma ho epia bonten se galamse woni kurom de wo se wo de be ani kuro yi omo bodua no monti dua bo ase o monti dua bo ase na oba unye konfo na wo fashion up ekogina nsuom edi ko bodua utira anye yi a o ma ye tre a emu be tu be ya yalefo adai emu be tu be ya yalefo ena onwoda na uta fa snap ko gina nsuom abra onye konfo that day na uko nsuom ho no se nsuo ni wo ho se oni ho se oye bibi se onye bibi se wonya hoho se wonya hoho ofitiera ko gina nsuom se ubodua abowura obi fi abraham ago menia dia no ense bebre wodua mu o me papa me ewura nsem na yensa nhwe o se ade ba ko omo sa si so dua biem ne se obi abetwa agyanan bia bi a ewo doma a enkoyie ama akrobeto nsa aka bi ama akrobeto ade abedi dwuma ade agu DORMAAHENE fi ade natem nti nsuo ni nkum DORMAAHENE sabe me yensentwe enkum akrobeto asebe sabe me yensentwe ni na me madwuma ne se me nkotie na me meka ana me na na black power ma beto se fi wo fi ya hanom say we black power si ya kasa na wo ye yin vemba ya toilet si ya we si ya ne ma nkoyi ana nsentwe ni ma fa bi ampa so no kura se toilet si black power fi ya ana makoya sabi ubomdua mewu ana enya adwuma ma menkyere wade se omo bo odua no mo odua ni gina o ma DORMAAHENE o ai enye wono akwala na obi ani bi o de kope animunyam o DORMAAHENE ni unim se ye bodua mu obi na ye adwuma enka ye na kumfi ameyaw ne yire kenne me bo ne dua ma yewura se sukon ma te se wo se otumfo awi asantefo sika o mekire nke be bo ne dua ma na nya ka we de nke anto ya nya me ya ho ni bia nso na ate hu ta de nkyira enso mintimi modua ma yewura obi bodua ma obi obe bodua ama obi no na eye oman no nyina japade bi a mimi sika wom usu sika wom na obi de nsa aka nti ka wayomi
Ebunfo mo bo dua. Ko mo wa yo medua. Amanyofo a edi sika. Cause omo de ye de o ma na so mo nsa. O ka ho bi. Wo ka ho sika ka ho. O fifire ka ho. O ta utua tax. Na o qualify mpo. Se o to aba. So ti ase. Ha nti yo sika. Ni matua tax da. Eti se oman no bibi nko yi a me wo ho kwan se metimi ka. No kure. Ugu sukure tua anya se watua da. Ha. Se me mfie ni ti na ma me kasa. So ho. Na mentimi nto aba. Me nduru aba to ta. Na ma me akua don ko kan se ye ho afo amon to aba no. Oba nsem hunu bi wo ha. Omo banyi omo nko firi se chase bi. Be yi omo firi adwuma aba adwuma mu. Won kire wadwene dia won ka ho. Na won kire wadwene. Abandi bibi ba nso abeje. Ababa bia me ne ka news. Was won de oye Kristo ni. Enti omo sponsor ye na ye news no. De eye alcohol nsa bia no. Eba wose abusua me de menye. Me de me Kristo ni no. Na dan na bisa na se afie. Na ya na alcohol nsa na won nya me de me ye bonsan ba magia tu. Ti boso so na akwaje wa katua nso a. Ya obisa wo mo se. Omo de sa alcohol ense sika no bi ka o sika ho ana. Enti da bi o. Enti yemu se ada obaye banku so advert so se banku akoho. Na yese bia na wabo no edi kan ye mu obi dua ma no. David. Obebo dua dia ma te se de o kan oman abusua japade. Usika wom. Ana won fifire wom. Abusua japade. Oman ekuo ba ko a wo ka ho. Asore ba ko a wo ka ho. Na bibia se de anya asore ba bi etimi ginam se sofu ye di asore sika. Me to kwara se me bo afode. Enti anya sofu na amfa ama. Okay. Nemom se aye Pentecost asafo. Na se me Roman ni na Pentecost no obi discount ni bob as we enya djuma. Agene nya djuma. Okay. Ti AKROBETO anya de befa. O David. Cause edi kan kasa kwa oye na djuma se nsantwiro ni. Ene wakonya ne story no abeye. Oni watem onye yi ade no so toilet ni si wanso ampa. Yemusa se sa video ne ba abonten no bloggers bebere afa. Nam sa AKROBETO yesterday anti. Na obebo ne dia. Na AKROBETO nka asem ma ne nya esere ma wo nhwe nkekere wureda. Nso akofa asema bo. Asa kwa possible dua ye hu. Yi sini am ahwepen am wasere ya. Asere da. And the whole word metima ka se AKROBETO sede a wo sere ye. Content bi e nam social media bia na sede ye wo bia. Kasa anya na tisa e no kore. Brofo ni nyina be wiase ba bia. Wiase ba bia. Sa sede ne da ase. Eti wo hwe bi da. Na wo se wo ko boni dua because of we yi asem sede ya mo asere. Enka won nti ne hwene kora wo de sere no. Ne nana ye betwa wo tiefi e ba abonten ne de. What ma ko fa lalon, unim lalon. Ai, se eno ye kase cheja. E de abegina ho. Se ubebodua. Eno hweso yi a eye abusu agapade, obi atimi hye bi. Enka wo fra hemfie a obebodua ma DORMAAHENE. Otutu ntoma. A kire se oba ahema e na gina hoi. Wa bodua. Na dua no koro no mo boye no. O hya ase a se e boni kura yikurem. Bi na yikurem. Obo ama ne sei. Asuo no kura bo ni din sei. Di bimbe na ade ma no. Ne kwa be na afa so a na ne kasa aye. A wo te se wate wo ne. Enti o kan wasema kire me. Enti duabo imu Ghana nyina duabo hene. Mamisa wo. Se dua we se no mo pese eye adwuma ampa. Anka kwa be so pa na wo so no mo timi efa bo a ebetimi aye adwuma. Se no mo pese dua we ye adwuma a de na wo so mo kan se ebia ta asuo ta de nkira. Wada roma eye me kwabra ma afo. Ene mi gina otufo osie tutu. Anem se enkrofo bi afa yewura osie tutu anim ade ye fom. Na mmom de me srem ne se yewura adi kuro bi ho feuda yi to nchen. Yewura agu kuro bi anim ase da yi to nchen. Akasa atwi kuro bi pa. Ade obi atempan a. Ade obi atema yi to nchen. Na de nti ama mi yi ato nchen ne se bia na wakasa atie wo bi na yenim na yakotokoti asa yeyem. Ne mom sa ade we ya Appiah bonten ne de eya nimguase a aka yewura. Di ye sere se ya fom pa munyi nchen na muntue wo so kamaye. Neza wo no e wo se wudi ka kame enwu se bia wo ye bi pen. Ba nya de wa ye pen na wo ka. Ne mom prempre de we de wo nka asanti aneda. E no no be kasa de atia wo. Enti ene nsuo ni. Ese de omo boye de wo mu nim ni omo ye. Em so omo panim. Wanyi DORMAAHENE mfirim. E na wankasa na wo ye no so wagu obi hu fi da wanyi mfirim. Utu ebi e wadi obi hu konkonsa da. Watwa ntra to obi so da. Wafum obi da. Wo se obi afum ndi. Wo gina so aboni bia.
Nese omu na nka omu bodua no kra no. Oso muso yi omu mfiri. Atase nka omu be yi DORMAAHENE se so akasa atwi obi pen. Wadi obi atem. Wakasa di DORMAAHENE bi atem na akro bi atem pen a. Omu sere nya no omu ko omu nyimfim. Afi no aba me nso abusu apanyini. Se medi obi atem pen na no wada manya me die na meka. Mato obi ho pen nya me die na meka na emmom. Omu anyi omu ho amfirim. Omu anyi DORMAAHENE amfirim. Ana omu abọ ne tra. Anytime say wuo bi wo mu a. Eduabode oye expect o. Etire na me penso ni din, o ye fast. O di nso ni din maame a. Ka meye ho adwuma ma na ye adwuma. Eni minim kura menka. Minim kura menka. Duabode e woni mu o. Ensa dua we no ma bɔ ne de no kwasem ni. Emfa. Enko ba bia. Enye adwuma. Ti akrobeto da wona. Obi a wo ye Ghana ni bia wo hu de enko yie wo bona waka no so dada. Cause me say maka be pen. Ti na mi bisa no. Oh dada. Nda me na hu. Emfa enyame hu. Me producer na adwuma wura. Enyaye. On se ble me ka say ekon na aba no 1956 ntokwa na amanfo twitwa anse kan kunkum nipa. Eye social media hype ukuro keke. Ose na no se me ka say sa beef DORMAAHENE ni ye wura nyaaye no. Aboa santefo o. Na aboa domafo na nka beef we betima ye beef a nka be ma asante aye fe e be ma doma aye fe e be ma ada kro bebira aye fe because we ye sante hene bibia na adi animu wo sika nti ye hwese ukuro be ye fe DORMAAHENE so ye dukuro aye fe na beef no unse osebo eni ajagoraja beef no aye fe hu sika mfaso abaso o ne so hwe a Jata Zion was a wine. Zion Fellas. Say kura no o pia soldier for the police for garden because fashion no dey Salam can say. No fashion. No the back one we ado aso ate. Eno dey what the aba fashion. Hemfunu nyina gori atentokwa na amura afini kura na nyina what the aba. Sa na friend say beef. Na aye fe na yasua nyansa wo. Na nye we kra we ni we ena me kra me nkwa abrochire ena me nkwa ye we na nne no twa ho kwa abrochire a o se sante hina kwa kodi akwaside ewo anyire si akwasi bruni krom wonti bi da o so kwa America kwasire sika so de bebua ukuro anyam bi America no eho ye gara na sante hina kwa no kwaje awards ana se okwaje scholarship na wo ba na wa amfa ma sante nko a ebruni bi anya bi a edua we benya hwan wakwagina Ghana nam akwaje bosia amabi ababona be yamfu amputudwuma edua no ebenya hwan ampanyi bi aba obondi ka ho ebenya hwan ye besere enye se ne ebodua wo enka santefo nke nim dua bo papa kebonofo so nim dua bo na emom de meka kwesi nyina ne se ya ware ye ho ye anuafo enti se beef bi beba ye wo mpanyini beef ene ye wo nkwala beef mi hu mi sa no manu aya papa me manu aya enka me so metima ba bedidi atem nanso ebunufo ba ba ye adwuma wo me ho santefo ba ba ye adwuma wo me ho ebi mu ba ba ye adwuma wo me ho enti adan na me no ka se enno na me firi doma ba ye okay enno na me firi doma ba ye woni mu ya ne ko me ya ne ko doma me ni obi ani asem doma o si doma station me si doma station nante ye traffic light na se nyina se doma afo enne wo se bia obetimi aba se wo nkam se nkom be fra no odi agro keke me mba hwe wo mo ana on se ye wo ade bi wo ho a asem bi wo ye fra ne ntoma yenti meka se we ya aboa we ya kwasea ana se bi we ya da bi se obi nnim na unnim a kire no me na wo se kire kwan ye fa so ma fish eyi fish enkire kwan ye fa so ma fish enu bi na akonfo ne bebrebe ya enne omo de video kura to wa ye nhwe no me ka nyansasem usu wudidi atem didie ede na obenya afirim minnim ana wo ka enti na wasem se bi na minnim wo se me be kire wo se da bi asem wo ye ka ne sei edua ya ye boye se domani bi te ho na otie santini bi te ho na otie ofem aba next time onko bodua nkekere ne ho buja wo se die ntina mpanyufo se hwe ye no wanto kwoti ansan wo yam eye sa asem te ya ho se wo de onim se aduro awone obi bate o tete unti o posen no na waku no bia na de na de si wo no akora ne bae no wani o na oba abedi enti ubetu kwoti asan wo yam enti akola no kora na wo hye duara se ne ye maame na nani afi no mesere no
On fa kire nkonsuo no fa ne nsa nkobɔ nsuo nim kɔma nsuo ni dibem oh omo abetimi akwa ya on no betimi akɔ on fa kire on fa kamla bia nkɔ we no yara dwese ko de bepenim on kɔma nsuo ni dibem semfo nsuo aba bia wo sere on fa nkyɛ no ebi isi bi na mmom so pɛso ye bibi dia on fa me dua ya mabɔ enyina so na on fa nya ade na on kɔ nachi enkɔhwɛ sɛ DORMAAHENE na wo bodua ma no no on kase ntie a wahene bi da ono kura dua kura wo boy kura ensi obe betum se bam e di obi atem sort ase enti no niema bi wo amesre yen hu na kwan okay ma memfa we enye na yentu apo ensori na yenko sesei asomdwe ne nyina ye hwehwe sense ebra ye duru mu America fo de akogu America ato abawie wachina na bosome pepepe ne yenso yekoto ye de na MPP anya na yehu ye na MPP anya nse wo de mu hwe ma wo se MPP wo mpɛ asɛm oh anya me mpɛ asɛm masa wo mpɛ asɛm anya me mpɛ asɛm nana wo no de ntia obetini agina so straight akasa na MPP anya no ani a wodi hu mimi hu bi enti sa mimi ntimi anti so dua nkasa MPP anya enyi machinya na se e ma no hu se bia me mpɛ enti ho na abeso wonya di o sefata wo so wonya bia because mimi wo me dia me kwa akoto enti di o sefata wo so wonya bia no sa e wo beto me sei me nto ba me hyew me wiya wadwene pa eze mbere mu yi me ba me nta me ye waduro me ba ma me num nsu so they say forget wo oh me nimpa anti for minds wo ene ejina na unim se Donald Trump wi ni a wo kɔ nanim e wo hɔ no time Donald Trump buy no ne year na the buy no woni party be na be pie Donald Trump eba 2016 that's at president no it is wasan abade a article 442 na dan kwaku fado e pebi ma onya 2020 no Donald Trump de wanya te se de Mahama nso enya no ene wakɔ back na afi no wasa aba ena nyame ya na dom a ene die ena wa ba yiso no me say business for na de no buy e be ma Ghana business so aye dey akoso enti dollar no be ba form kakra okay enti afutuo be na ade ma Ghana for me wie nam de ba ko be me de da betato eche kuri afutuo be na sesei kron ma yehye de mesere ne se me de edom a ekuta me de me bo mo ho ban se Appiah batui omo ho ma asem bia na mesa asere de ne bambo ni mi nsem se onfa nsuo ngu fom na onsere nananom se omo mo ne ho ban na asem bia ento woni na busua ne mum do ba ya so brache se wono de onfa ho no de 1 month ya kai enema bibire betimasi nipa bibire betima hwere wo mo nkwa nti ye besere se obi ama na nna ho nipa bonefo so abo manim ye di senior comedian abuzia pani ousu aduom bibi wa na anko ya fache ye da ye srem a enye boa payo se ye benwunu obi etoda adwenkyere obi a kye na adwen no de fa nti enye boa payo mo fa nche ye ma mo nyina mo ene hwa wadi ahene wa kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame